omonhwe na form no engu n'anim ase the mechanic no say John Mama be sumremo na when you be to take on that I be say good morning bibi aboko there nya bi adum bibi aboko ene mpacho ma mintie we yo say medasi cheze azem no kra mo say already congested area ye kra no ye hwe say ye be hu bibi na unze si a wo ha na e wo se wo ko edum ko ya ade a utwika akokra na eye we ni ha o me say mostly say me free office akọ edum even me ko tono makra na me fa passenger car ko me ko ananka me to ama first nanka me de gu prague me de ba office na me de gu me kem si I say congestion ti tricycles and now prague you omu na free the central business district send the bear you so omu na create sa congestion in na stations crowd there me who why your existing stations are oho no kra na enye say you need enough vehicles and oho no nso na still na you person e creative fofo and this issue of ya aba enti ye koje ade no e de aboy ho so no en na Evans kan say obia otuma John Dramani Mahama ana the National Democratic Congress a mobile bemu e ka se o mensu me kan ho na NDC aba bemu enti mensu me ko je me chefa ana ya kom di minti me ko fa ha na me de kwa me ye sure say e beboa enti ya yenya abotre bibi o ha yewo the right channels I betimi dey afa ye betimi enya ni enti ye besre Kejetia no o nsem no yenya nkanwie na afa dey anope so ya o ye ti say ebi mu ko say o ma ba ya o kan yanzo ko off no and na me can key issues na Kejetia there e wo say ye hwe na ya address kura no yenya still baby I share no yenya nya ho hwe kania engine meter nsensem de bia issue enti ye ina no ye mpe kwan a ye behwe ama Kejetia ye krabehwe Kejetia ya maintain standard no dan say obi asori a say o ma ban abenti come de me nso me kodidi. All right, but I say I NG Salon at the roof you but you bet me the voice note about 0539199968 maminti o ma memfa konye nchi atifu nyina no pay Kejetia ne hon sensem ne ho abrabode onum se eye nimsem dada and creating unnecessary sebi stations wo krum ha no ade a sia ba besreko afi bia yeto abawi a ye create stations wo krum ha and stations na wo hona da ye nyina de ye nim dada eye party for na atete enti abawe ba office ne braso nti wo so ko take over no akwaje ni apampam ye ho a o mapampam o mo ho a old Kejetia nyina de we a operate ya besi na ye kasa enti means anoma we a na enye nwanwa but ye pese ye stop us ade no okrum ha say the first say MPP time on beji baby create unnecessary sebi stations okrum ha no enche say won so abaya ba to aso koye sa ade no enoma bi atete sa no ye nyini koye nim o ma na o se koye nim o se jai sa no ma ni nyina wudu Kejetia wa stations e wo ho no wo ko chamfo market abenye bi ho wo sa ko adehye marketer wo be se nya bi wo ho no a repetition of stations na yasa boss wa na ama e ho no ma ye pampe ene e ho chiri okrum ha adan enti class ba ko ye nyina ye ntumi nya station ba ko a ye be wura ne kakra na obi enya ba bi akwa na e ba sa na krum ha ye bre ti ye se nuanom omunya abotre maye na sa e ho na ba bi a omu kra ko gina se omu di station main entrance to Kejetia ho emergency BAC a honum na cars ebefa ebia say ambulance bi na eba ebefa ne ade why do you create a station honum say ye ma akwana nso didi
enti ekom do a ne amo aduane afansa me no didi ana omunya abotre se ba bi wo na office obekwa akotena enfa problem ma ɛhɔ de oni yɛne obi ani asɛm ne mmom sɛ kumburo mu finfin Kejetia hɔ no mu afa dum no afa central market hɔ mfinfo no akɔgyina hɔ sɛ marketing station sɛ ɛhɔ no mu nyinaa no ɔsɛ ɔmo mu gyina ɔnyɛ yɛ pam ɔmo nyinaa firi hɔ nom yɛyi ɔmo nyinaa firi hɔ no obi ankɔ Kejetia hɔ no nkɔdi ne dwuma hɔ na Kumase yɛ ho ntɔɛ nti sɛne alaji aka me deɛ ma me nyama no na yɛmmɔ alaji nso aba so of late ɛm sɛ wɔtu anamɔ bebree a wɔboa resolve those issues ne ade nti ɔne ne team no ye bɔ ɔmo aba so nti wei a yɛaka ɔmo nhwɛ ɛna PM so agye atom ɔmo nhwɛ no mu ntu ho anamɔ the fact sɛ mayor onya mmaeɛ no nkyɛ sɛ assembly ne yɛmrane ɛnɔɔma bebree wɔ hɔ a wɔbɛtumi ayɛ ho adwuma koraa nsa na mayor aba nti ɔmo nhwɛ no ɔmo nyɛ ho adwuma na ɔmo nya sɛ sika no nko a na ɔmo de na ɛyɛ yɛnya ne nteɛ sɛ nkɔfoɔ bi nso a ɔmo sɛ ɛyifoɔ no bi yɛfrɛ no sɛ aposifoɔ a ɔmo yɛ task force no city guard for no MTT for ɔmo hwehwɛ Kejetia ne traffic hɔ no wokɔ sɛ friends so ame hɔ no mu a ɛne deɛ ɛnte a ɛyɛ tete ne sɛ ebi nso hyɛ daa create stations ne bi wɔ hɔ nom nti not necessarily so ɔmo create station but ɔmo boa ma driver for no ɛso wa create station wa so ɔyɛ no agyegye na wa create station no ɛyɛ station na bia no wa create sɛ ɛyɛ so ɔno ɔtwɛ sɛ ɔmonitor asɛ ɔpam aso ɔmpam ntu rodu wia no agye ne kakra ɛnyɛ station wa create ntu ɔmo so ka ho wɔmo gye da Kejetia run about no so mi amakoto obi wɔ hɔ a ogyina hɔ a erodu ya no agye so yɛnim binom yɛmpɛsɛ bɛbɔ mu din nti ɔmo nya saa de na ɔmo yɛ okuro mu ano ɔmo nso ka ho bi anyway Director, I'll say good morning and I'll tell you I'll say good morning na yɛbɛba actually yɛba ɔboase story no update na afei ma yɛ na me nkɔ Evans so ɛnora me yɛ sure sɛ Facebook mbɛma